na roma wodi wani ehunu bi mete me hunu na le ekosia ne se omunim ne omoka ebi kura pie se adenti na ya mfra no amusa na sam ama amono ansa na yetwadwan ne je se unim amane unim amamre se ukasa tia nananom a eka nananom atiase esa ka nananom a wonum ekoyen samanchire nananom ekoyen samanchire nso womodu ten nananom a ete ase womo ye senti ayede empaibo epa womo so man ko du nyame hontem endi se waka sam na etia nananom atiase ne nananom a enye ekoyen samanchire ese se asam no to hwa ika ho gyan ese asam no to hwa ye bu hu nsa eno ye sunsum mu de ena nananom ye edi ka ye wa kra no odike no kra ngasa no sa de no nananom ye no ebua wa ngasa ya pa nananom chew ama wo nananom awuo ni nananom mu tiase nyina no ye de emusuo no ya hohoro ye de odwan ene nsa ahohoro afi na ye ba asam no ngasa ya eye enipadua eni nipadua ede ena ye kan sisi enti de omdi ka ye no eye hunhum mu ana sunsum mu de ena omdi ka ye no kane no kra bibi to sa ye ma mframa kra mfaso u share nananoma na ogadi twamu a etimi chi ogwa no ede ni yimusuo ansa na kire akoka ho asam meje se wo ya wo dwen se ye twen na ayi ebusa obi asam na wonim de woka ebisa kane no asam no to hwa ogwa bi twamu a ye chi ogwa no ede ni yimusuo no ansa na ayi ogwa no kra agotwaka nana ye jawa ma wako sade ewusi kana kire se ya ye kasa won framamu ni ade no ya sante kasa no kra metie wudin ya ne ka bi no bebre ya mfomso ya ye kan na meboa sa pepe nana anyume ye ni so bre pa nyame asundwen kan nana yo menso de mase nana osei bonsu safo kantanka upiemu ewo mensia afikesie mu a se abakwasem mpaninsem odomankomasem tetesem de papai edanabam anyumere wonu aboye ne a wodi akosku kakrai Ambanyi force de wo su ni nsu se koba no science nsɛmtwerɛfoɔ nkwa no ho aka de a na sai afa o my Ghana fa na babia nsɛmtwerɛfoɔ ho basɛm a obia nsugi bi na koba ya enuanom Yerepa FM wɔn ho basɛm saa no na kyɛ sɛ fitia no pa nyina da ye ne wɔn mo na esu ye hwɛ sɛ nananom nsɛm a wodo a wɔn mo ka ye no wɔn bedi so pɛpɛpɛ no wɔkyena bi ansan so ankwa nkɔfoforo afoforo bi na ye kwa wɔn no so na ne yama ne boni na ya obo amali bia boga akwakodi nkomodi afa asem hu na ya hwese aso enano a fitia no pa awia ne enumere no won mo di so se ne se na efata na na nyama homa no so de na kwabi sa to asomaye wasan so aba yo enana majwe hello bo ma utimenka Koso ya mete wonkan to asomaye yo koso ya ne tiene se ya ni tua ne aba besensen eye nuanum eye oyerepafo ne tiene se tie ne mo kase se mi gina ha sa bre de Oyerepa FM de mekase still da so off ya tutum enye adwuma na besim na nwumre ya me ne mo kase menka ne se yewo akuku dam bi ewo asantemantema omo eye businessmen na omo abobra ebi ewo Kumase ebi won kran ebi ewo chese etwa Ghana fa na nyina se ene mo kasai ewo nananom ebinum efie ene ebinum soso no ena so a omo edi dwatoa ene dibimbi esefata ema nananom se beye na Nyankopon ya adom a edwada setna nananom ebekono nananom ede abotre ene eye omu chelpa no ene di ebebem na mahemfa wo so entwe mu se kosua edwada yentete a ene aso ede atoto fom kire se ne ne enim se Kumase Traditional Council ene tena se enra omode eye saa directive we eba bonten no
Nyankopɔn yɛ adom adwoada ebia na nananom aman hene a ɛwɔ asante yɛnya kora no ebia bɛɛ 9 ɛbɛba betena asɛm no mu bi efisɛ mra na yɛnua yɛ papa akwasi ada ɛwɔ dike UPP flag bearer na ɔkasa no wankase kumase man anaasɛ Kumasi Traditional Council wɔka de tra Kumasi ɛkɔka asanteman nti entity ɛkyerɛ sɛ adwoada ebia na nananom aman hene yɛnya kora no ebia bɛɛ 9 ɛbɛba betena asɛm no mu na dibimene ɛkyɛw pa yɛtete sɛ ɛba yɛnuanom ɔyere pa FM deɛ kɔso ya metime de me nsa du asi me kuko so aka sɛ ɛkuku da mu ɛwɔ Ghana ha nyinaa esikafoɔ etitiriw abrempɔn ɛwɔ Ghana ha nyinaa omunti efira asante me mubdin but me gyina ha yi me hu sɛ kaase a edi ehim ɛwɔ ha sei no di adanse sɛ chawpa bi esefata dibim bi esefata bia no omo se ɛde akyerɛ nananom wɔ kukuam ansa no domfo yɛ adom a adwoada no aba ama setena bia esefata bia no nananom akonti akɔso wei ene ne metimi aka ɛde akyerɛ yɛ chiefo a wɔn etie yɛn ɛwɔ Ghana mema se kɔso Abo man na kyerɛ sɛ no ampanyimfo abamuo no anya bia wɔn mo ka mo nko aho ana de asɛm no nam so ma ne bae no so de ka ho sese de kɔso meka ne sɛ unse sese yɛ nuanom ɔyere pa FM fo ɛna ɔmo ho aba adwam ɛba yɛ adwuma no na yɛahyɛ sɛ yɛntutu nti mpanimfo abam akuku dam abrempɔn esikafo a abamu no ɔmo bam sɛ yɛ papa ɔyere pa FM yɛ ne dia ɛsoso ɛyɛ ɔmo nua ɔmo ne nyinaa no ɛna ɛkɔ nakra na tɛsɛ ɔmo nua prɛkopɛ nti sɛ mpanimfo sɛ ɛka nantu a na akasrɛ nti ɔmo nyinaa no te saa no ɛna ɔman sɛ ne ɔmo yɛ bia no nti wɛni deɛ unse sɛ wotie na abantama hene nsɛm a ɔde tu dwa no a wɔse ɔmo nsɛm na ɔmo de baayɛ no chawpa no na emu mmerɛ ne tiwo nti me hu sɛ ne ɔmo ba na titiriw sɛnea metie nkɔmmɔ no a ɛkɔ no a titiriw ɛbɛyɛ chawpa ɛde ma yɛ nuanom ɔyere pa FM na ebia ebi akɔka ebia yɛ papa akwasi ade odike ɛwɔ asetena no mu yo na na da se abusuafo ya ma ne boni na na ya obo amali bia boga ene kasaye abusua ye kɔ Sunyane West ɛwɔ Bono mantam no emu yenuanom Sompa 98.9 omo wɔ hɔ a omo tare sɛ kokoko Sompa fo omo wɔ hɔ omo se an ye wɔ hɔ na hefo ni omo so enye bɔne ye free aduonya na aduonya no ye wɔ Sunyane West hɔnom na de tie ne sɛ kua ne ye yɛne hwɛ me nsɛm kora nyɛ sɛ bia mɛka kyerɛ wei wɔne tu asɛm yɛ hwɛ me nsɛm wode hwɛ me nsɛm ɔmo sɛ ampa mo yɛ kua na de asɛm a ɔmo sɛ yɛ bibi sɛdeɛ mfulanefoɔ ade nantwi abɛgye mpɔtam ho abɔsoɔ no wodwene ho baabi a wonte aseɛ yɛne wɔ mo a ka kyerɛ sɛ wahu fulane ni kora wobusa na asɛm wɔ no wɔte twi paa wɔsɛ menti twi ɛna ne kasa no nso so no wo ntimi nka bi nkyerɛ no na kyerɛ sɛ akɔyɛ nsɛm bebree wɔ mpɔtam hɔ wɔn de wɔn ahoɔdene wɔn nyansa wɔn nim deɛ bɛyɛ adwuma bɛɛde fertilizers ahodoɔ wɔn atɔ nnuro ahodoɔ wɔn atɔ na ntwe na bɛsɛ ne nyinaa na ntwe wɔ mpɔtam hɔ buru bɛɛ sɛ mpem ahansia ne akyire na adan ɛdeɛ bɛ nko a to wɔn de afɛ deɛ wɔn abrɛ wɔn de fulani ni no ɛnyɛ kiss biara biam ɛne wɔn nim deɛ wɔn bɛyɛ na yɛntie sɛdeɛ wɔn sika nsɛm no bi fa yɛ. Fulani for the no more I been seeing you quite dying MCA now or the soldier for any police for far almost 2 million always say ceasefire as almost 2 billion no more than Muniapa. Then they so still almost say we are for the Yama. Also, the BBD and BFIS and Pra was so Abasa a who crab boys. Man, but who are more so much almost pam. Your brow only papa who are so much. But I feel only by the boss say, Brown, young back or watching that tea, our breaking. Some of that's what, but the home toilet
san say bi hono ye nya bibi ya dua no so ama aban nko wa gbogun say ya dua last year ya san ki pebe aye gusu aye dua so ne twenu ha na omo haye nti aban on kan bi mai nya sa ye ni flani for the befesi na say omo kuya aban na ma omo kuya na say MC any regional minister omo na ma omo kuya to na mo akwa MC ho ama odia soldier for ni police for court 2 times so ankwasi aga na so ye call ono so san dan ye say yenko forest office ye call ma mi na wo ono so say o mbaba nso o ma nti yenhu say o so na bua ma na tue ni wo forest wo say forest ni ye o mu dia nti ye de ye pese ye nya solution say the be a ye humba time ama ye so nya bibi na ye nya bi afia ye nkora be 3 years ni and training work forest ni so omo hire bibia omo hire we assembly member ya wodi domnanim ekọ yenuanom Sompa 98.9 FM ya wosunwane ho na wodo omo nsam nyina ekoto manimu assembly member ya wodi anim kasa Raymond Kaile ona otese wode sansam atudwana busua yebeto nkrataw na yaba enne ade bi asi ewo Kejetia Dubai Kumasi haya na Kumasi Technical Institute ana fenso senior high school adesuafo ni bi de sie na de sawani de ye din ye basisi Fie duonu afasha ye de kai ba force ya kota wonya ne ba bi kro otena se fimfie apema hankron ene nan ebesi mfie mpimienu ni mienu eye 1904 besi 2002 butaya esi dwumedie isuonie ba force ya kotonka ye mfie duonu echi dwumedie ya hihye ne didi suoi eye wokuada August bosume da etoso dia sambako eye book launch ya ebekoso Ghana Academy of Arts and Sciences enumre no nan otitine ni ema dwumedie eye nana Professor SKB Asante Omanhene Yaw owa Asokore mahene etitru a eba dwumedie asie bi ni omampeni nana adodankwa Akufuado ene etitru bebre yawada September bosume day dikan eye public lecture ebekoso ewo KNUST School of Law ewiano mienu efiada September day tosumienu ye beda the Bafwa Koto Foundation no edi ewo Menshia Palace anopa no nduba ko pepepe na ne adwumedie nyina ni nice eye otumfo say to tosumienu Asante hene ne wiano ba konso ye drama eye ye menhwa efa Bafwa say Koto abrabo ho ewo Menshia Palace Park memeni da September day tosumien sanso anopa no nkronkosi no nduba ko no ye beko ne naso ko gunsa ewo Royal Mausoleum ewo Himankwa abre na wiano mienu kosi enumre no nsianso ebusuafo ne adofo tenase ayenkaye ewo nchensemu ewo Ashtown Kumase kwesi da September day tosun 9 so ye be high mass memorial service ayenkaye som kese pa ama Bafo Sayakoto ewo St Peter's Basilica Catholic Cathedral anopa no ndum pepepe Bafo Sayakoto what this year what my papa Kana mai yama yi koseni so ye dwedi ni wo ye cheche ni wo ye doctor wo ye nurse eto a wutua no ekohe eto ni ye de anwuma esefata na enu nti ena hia me na ya obo malibia boga ewo Sompa 93.1 FM ewo me man ti dwumadie so me menda bia no nsia mpa mu kosi no nkno na ye ni Ghana ho nkomo say ye MPP NDC CPP PNC yensia na yensi Ghana ho nkonya eye Sompa 93.1 FM me man ti eye wo man ena ye mesoso me man ena ye ono soso no man yensom na yempia amagana I was your friend, but I was some waje bratran ye amaya kwaba. Na yati ene jesem. Ye ya famu di yaba kan say ene jesem sanse. Baby o my gun ye sika sama ke ka kwa kodru no. Na say ya sampa ye bebo o my gun nyina. Na nyina na say Ghana banya sika jutri die $750 million ya. Ene wade baba bo mine sika no ho brasan ye beye. Na sidi na hoden betumi akosoro biem wei eye bosia boye Ghana ban ensa atumi aka na asamenti yakwa oma no so na ye ne political scientist bako akwakodi nkomo Dr. Richard Amwakoba na yebisansa show sa $750 million ya
bosia bo aban no sa kan ye de be pagya o man sika semu no eya asemu a eya ne gisemu ana dok ye mo adwo Bejimuso apom ye de me ho ye nyame ado ye de nyame ase dok asem ye beka ne se ya ne gisem ade magana na oh eye kakra na nya ni gisem untumi ko bobosi amfa ni yi bobosi ande ese ho na kire ho na wo de bobo kakra na wo yire ho ane je wotia ne kakra ka ndi nya de a ye de a chen I was say ye asem say no ebe bo ama bibi aja ida bi kwa because kana ya bosi ane a ko bono ebe tuaka ene ye de katu dada eda ho dada so wo hene sa de ana ke say anya de abeka ni mukere say dollar no exchange traders dollars o mu ya no de ebe bo but enche ebe say abanya ya ti hu say almost was maybe here $500 million no they are to fuel e de nya 750 ana aka say enu too much mbo so enti ke say nya da eso a ebe bo na emom nya say de amanfo si huri sa no enti dok we no hu ne senka ehun hye da hia senka ye be kwa akwaje ana oh any day we here pa because here bedu be na say petrol no ko bi ni hobi so they say petrol boy dey na emom bedu be na bi ni hokura ayede nko abetuaka e bi ni hokura afi obe dey enti any day here na say ye bobo sia na nka ye hwe achi dey na internet no bo chiri ho so na ye bokeka na say dey team no no na ye de kosa so enti se sia no asika na ba no se sia de obi be kai o se ya nya kwa akwaje no de ne ya kwa akwaje ya kwa akwaje no ya de ba ba boye ho bra no de ba no moto na wo se na ne kire ya no aba no hwe na wo de gu akwa mu ye ni ya nka waji $750 na aba na hwe ono ankasa ne sika temu de na ebetime twetwam a ebedru $750 no then just sika ya twam na no ne de kotuaka so Sani de ne tete nyehu was unim say wakoji 750 abem and we yi 750 to a film na tete ne de ne tete aye balance na said see any cost atra ne de ene ne de abedu mpempezo yi na so ana na de drum pempenso a ye dru dok e bedo aseso abo asem ne nyina to fo de amaye nyame show I was your phone yana ne pon komo ye Dr. Richard Amwakoba where political scientist no church mo se sikana de yakwa kwaje ne mum se ye hunu so hwe amfa nyemfa so de bia no a enya de oman no sikana bo se ai boy no emfa so ebeba so ena awia no ana ye wo haya ana yete se Kumasi Technical Institute ye twantia friend se KTI adesuafo ne bi ana afen so no high school adesuafo ne bi e de ajantam mu na de ajantam bia mu a ye se ne be se kwa keje tia Dubai hoy asa agro ne science ye soma ye nua ba afia je wakode ye se wapa ka ho tuka na ka ho koy ampa ebra afia je wakoduru ho na obohu e de ama ye nso ye gi so no amane ye nua ba afia je wakode e de bra ye ene se Kumasi Technical Institute adesuafo no omo wo ho no mu a adwadifo ma no we ton ade omo an se anasa ye hu asamanfo ko ho asamanfo bochanku na de ade na ekoso se yesi KTI adesuafo ni bi ehia Kumasi high school adesuafo ni bi wo kejetia Dubai hwa na KTI adesuafo no ebusa high school for no se masa maisika yama musika se was amaisika was minister ye nyina adesuafo ye ni so masa maisika na dia sama yes was ekra maisika se high school kola ni yuma no ba bia enye yie asa agro na che se ba bia aduru no na ayeden na che se disuani ya wo Kumasi high school no na wo so odwane edeje ne kra ankwa na adanse die ne hwehwemu kakra kire se ebra brantie ya wo Kumasi high school no edwane nyina no na KTI adisuafo no bi edinachi ya kire se enya sem keto akura na ebra ye nua ba no koduru ho no woni ye nua no ya hoton niema wo mpatam honom no edi ko busa mo se mo na mo ha mo hunu de ya ha ni ehun se school for nkole omudi emrika gigigi omudi egu ba akoso eto omudi ku ni sunu emrika na no ode na me che ni share apete ye me hu ase KTI for boys so mo she uniform nipa be 10 to 12 omudi egu boy ni so according to boy say omo share na omo so te misika na no so ni sika omo chogu omo bo no kra
and I'm going to share my put them. It's a simple for. When you put this is not the first time. Can it happen twice? It's a slum where they are. So we waste for free school form. Or when you get it from waste for because when you contact what the same thing happened. No the money based school Yakolebi or Mission Bia, no on person more treating. When you talk about it, any papa, Yanjaka Komokunda Diaquamo, and Papa some Ketua. Education for more when you go. No when you get time from free school for no. You are and then say KTI for boys. It's to recap the breed, the boy be a China. Sister, my boy, the big round. It's only Missa say, I then I say, and you be an answer the uniform ninty or high school dinner. Baba, and I say, yes, started, say, sister, this one, no more. Security for no a buyer now, almost started, said, almost 2 ways. It's me, family, boys, maybe, and I may, I say, Sanyo, and you know, because Sebi amako stadium kwa na bi awu bisa ba mapo be ko ni fi nam ko bia no nam to hye so nye nyame na ya adom na say good Samaritan and I say be sunu padugo ma obi abeka kire say omo hye ne bo ne ntre ne sa me boy na run atade hye ne bank Ghana no enye kati afọ kwa na school eti dom ko mutim beje Ghana school sunu mo aso omo hye obi apeso mo mo treat papa no papa ye ka ne hye ade abusia we ya yalifo bi ya wo kumase Kayeti Dubai, Omanhene Yaw nuaba afia ajewa kwode eno no. Ye kwa ma no so na ne safo kantanka kwa kwodi nkomo. Na anawia no yabomane afri wo fenso nursing and midwifery training college. Sir adisuafo ne bia wan mo kwatena se wan mo chon sohwewi akire. Bi mo kura mpoko bobo apo ne ade na so twe bia kwode ama wan mama meka sei. Ajochofo no hye se sukuni akoda bia wo bia etua 400 Ghana cedis na se nipa mienu etua 800 Ghana cedis na anawie ebu akonta na jese egeka kwa bese 2 billion ne akire sika ne mu odu na yakwa se aso fiti awia ne bepem ne ajochofo no ye bibi dia fa ho na safa madwe mejiso minuaba asam no akwa sisa eboye mu wadaroma sadia odi nchemu ne tuda efi awia premto ekatebo so no sabepe enete na minuaba sadia yede awia ne mu nsem bae no enti sanye bia enyamae eti a me no ka say me wo school no entrance ya na afi kwampo na me yesen ka metwe me ho kakra ho enne se ye call e bae ye nyama no ma mo ya disuafo na yede nkrato ma tifo sadia ato mo awia no de ebeka sabre ontumi ntua ne sika eye ni paint ne sika ne de omo nyina da so abonten a obi anya akonya enko school mo ebinum ebeduru anopa no nkono obinum bedu nondu ebeka se de o nanso se nipa ni nyantua ni paint ni sika ne nko ade a afo ni nyina da so abonten a eda so eye fanse ensenseme na omoda so na mesambo epire school pani bakune ni bi nkomo se madama se de ebre adri osuo kura ni wo fom adesanye mu so na yewura no enti sabe ya omo ntimi anya bia ama no se ko ba se chinchina ye boy na ni pe na anya bia eni se be na school be dia mo omo ma san de woni ahwe omo chia kofie ana omo bejo mo abonten ha mo mada o ka chem se eno de se si ya ontimi nka bibia san cheme na eye principal ena wa ha dia nka me ko no ho mo di mo no yi ma me the principal ni woni de ontimi nka bibia cheme nti oni se enkonko du sadia meka no ebi school be hu anamo a obetu dia fa ho etiminia ba mame ebeka sa grade e adisuafo ni nyina da so ewo abonten a ye ontu a bia de wonyanya akonya enko school ho no a omoda so abonten Safo yadase ane wamane yaba wode abreye abusuafo yamane boni Safo kantanka na yetene nka no na akokora mafia series papa nyame adoma wachina hwebi wokwa de bese atwa repeat no mienu
ekopem no mienu mpem so won mo so sene 21st clinic the sciatica expert abe herbal clinic nsunie yade ne nyina wo hwe no to ase extra comfort limited waso obeda no wada hate medima for herbal center so obedi wasema ma ama ho ato won so so asene bi na fra homa no 0249 942-842 0249-942-842. Dr. Collins Kankam Kwatin Obanmane Santiago. Wano aya kasama for the ma concern alumni of Kantanka. Na wano na kasa no tese Ghana hane wano ho asa ni bia koso ama asa omatena sidi ya bra so so mokasa. Ni enti omokasa ne kire se omo wa haya no mo tese bi koso e wo legon ye nkire wo bia unhwe de ehu de ekoso bia ase ye twamura gu asam ni bi so asa asam ye nwane na ase ye ka na si kumase nko ade ai wa kan sem bebre ye nti na asam wa kan omudi omochi sa 1000 meters away eko Queen Soul echi ana katanga fo no omani kire omo kan so omo ko omo ho na sala konti fo ni di omochi eje kodu mrebi no na katanga fo no se dabi omo tigina e se opam fu out in bema enu tu hwe video na ko na katanga fo no da omani extra konti fo no sa ebe bru konti ho na ni ana na abotu fo no ko so ho ama fo ka ene ade eseseye enu mu ana na ya alumina fo na ya America na katanga for no side book konti for no se de ko konti ani mu hono kasa America no katanga for no de ko hola na ko maduru 2 weeks before e be Lagos akoko Sompa what say a student bi what say do bi akoko Lagos de no media police in for regional police command omo ko school mo ani komo wako students ni ko share ko kasa kire omo flo no mo ko mensa sabaho na omo students ni ko share no mo kasa kire omo obi kase obi a boni amene fa ne pamra kwanso se grano da to obi an kokoti anchi obi anchi kuma so mi anchi obi ane ade e mu bi akoso enu si adani parents ya ofo ya kuma ba to what you say nti obi enu obetu ni bafo so ko school won ko to abo we aya kasama for the ma concern alumni of Kantanka Dr. Collins Kankam Kwate eso na ye gina adwumre na ye den sam gina aba na wiye osamu for pani eye ye Asante Yeboa Benedict akoso somua afia ajewa akode akosoa ajewa akode akua nyako abronoma sanso na maame ya eno achi sofo maame primani chiame nimo Dennis and afenso bushafo nyina eboaye na oba ni school fees akiola ima David PK ane abushafo nyina eboaya yaso yade ensam no ebrewo anwumre yi nana kwabena kesen ana afei akosia ejiwa kwade boatin Sompa